Kumawood TV amansane yena yedimu. Yeah, mommy. Yeah, mommy. Yeah, mommy. Yeah, mommy. But your family Jojo Ahen, cause watch Kumawood TV. Now life ain't yet the same. That God bless you too much. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV amansane yena yedimu. So far so good. Na won say Kumawood TV TV a o hwa wa ankasa wani beje amo won say TV pa na wo hwe no mujuma di nso so far so good. Yada masepa Kumawood. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV amansane yena yedimu. Yami wonina enye Yesu no dia mame. Yami wonina yana do Morocco. Sete chama da bodium emoja vidimu afusane. Metwa ye ijo ama no da Kumawood yakasedium. Se wanhwe Kumawood anu aho. Upeti papa ye chikanya miasem ye entertainment football adie bia na koso wiase bia. So we Kumawood we need to be able to know Kumawood yakasa yedem ya misha so we Kumawood. Kumawood TV amansane yena yedimu. Praise the Lord. I'm sure for Radisha Kumawood etiefo nyina ne wona ohwe e fa be the CS Donkor ukwenda numre bia free no me sakosi no nine the program bio me be so ya to the mysteries of the gospel. Oh, Yadawasia. You better share all night. I say, a free booming, a cushion on me and son, and also, only years are our dear own, ultimately, we are doing pepe. They are share all night. As your friend of fire all night. Now, ye shall be in quite say, Obiemi no face every medini moon. Now, Radia Fasua, or they will cheer any century, every Nipana, Nipa Bridge of Fasu, etc. The Bomadiana for feeding to the Rade, or between much Radisha. Amen. Kumawood TV amansane yena yedimu. Yadawasia and Sado. Iwaya into me Sado. Yadawasia and Sado. Iwaya and Sado. Mosomfo mwadie nyina Emily Janie. Kumawood TV so ena miwe. Kumawood TV yena yedieni. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV amansane yena yedimu. Wabon Samuel Brentino Nesrawa Bomparo Yadia to Atesewo Yashintino Nesrawa Bomparo Niawuna Munina Atefo Mamunia Evangelist Kwasinyako TV amepa Kumawood TV kanche obi no be so kanche obi say no hwe no be ye nhira efiri bibi sikwa Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV amansane yena yedimu. Odiaba mi yedieno odiabo odiabo mi sikasam no so odiaba apamada kaya tamfuya yo efie bebrebe tikrai odiabo yesunti odiabreme ahwefo eyemu ba mebelochi ni Kumawood TV ni kosoare Kumawood TV na yedie ni Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV amansane yena yedimu. Ami yebi ma wadanase
Onye danasi senyami ebi mawa danasi. Eya sedankwa keep watching Kumawood TV. Victor Oye ehona mensomeshe nyamishirao. Kumawood TV amansane yena yediemu. Kumawood TV amansane yena yediemu. Kumawood TV amansane yena yediemu. Asida yedimo nyami yedimo nyami yedimo nyami asida yedimo nyami yedimo nyami yedimo nyami. Yakasa onyami bwafwe
Let me listen to your voice. Say, okay. Psalm 136. One line. Give thanks unto the Lord. For his mercy endures. Oh, give thanks unto the Lord. Yes. Of course. For his mercy endures. Every say radia yebi no one on the radia Bible so munna radiase every say oye nana doye give thanks unto the Lord our God, for our God is good, our God is good, his love my God endures forever. Yɛda radiase ɛyɛ nyamia dumuti na wo ne wo matiase nyamia dumuti na wo ne wo busua tiase ɛsɛ koso di ase dama nyame ebise radia yɛ bi yɛ wo no koso fa ase dama yɛ wo no koso fa ase dama
Yes. Also for your name's sake, forgive me, oh Lord. For your name's sake. Everybody will do it. Salomon Semba. Yes, you are the same for Sonim Ratu be a random fantasy. Bible says we will come and pull for. Hey, what the number? Of course, to number talk to me. Yes, you are the type of funny much of now you to be in a woman park. You are not about you are not about come on, say it.
verse now. Ɔsi sɛni esi bɔ mpa yɛ ni yɛ. Yes, my God. Nemo huhum na depend yɛ ɛni kabea di ma yɛ. My God. When the spirit of God rests upon your life, you will arise and pray. You will arise and pray. Sɛ nyame wo ba nsuoso a, ɔbɛ kabi abɔ mpa. Na sɛ wo bi wa no bɔ mpa yɛ, demons bɛ hyia se. Yɛ bɔ mpa yɛ kɛkɛ bɛ de sɛ, ɛwurade wo wo mɛ kyɛ so. Nyame wo so mɛ kyɛ so. Nyame tumi yɛ kyɛ so. Ɛwura yɛ so. Ɛwurade ni yɛ yɛ kyɛ so. Ɔyɛ so. Come on, pray. It is bound in heaven. Now who that is the was so what is the was so yet to tell to me be a solitary to me be a solitary I won't be so to me be a quality now she did your policy come on
tumi sɔre ɛwurade sɔre ɛwurade sɔre ɔmu bia ni wurasi bɛyɛ bia ni wurasi adeɛ bia sɔre ti ɛwurade sɔre ɛwɔ sifa yɛfɔ kɔyɛ kakyɛ wade sɛ ɛwurade sɔre ɛwɔ abrabɔ ni ɛwurade sɔre ɛwɔ sifa ɛwurade sɔre sɛ wokan Mark chapter 5 a aberanteɛ bi yɛwo no bosome nkuro ɛna Satan abɔ mmɔden ayɛ aberanteɛ no bɔdam ni but nyame nyansam no na aberanteɛ no yɛ evangelist na bere Yesu bɔwura kurom wɔ no Yesu sɔreɛ no tie ahohom ɛte aberanteɛ no so no ahohom na ɛhyɛ aberanteɛ no so no wɔn nyinaa gyane kyɛ yɛbɔ mpa yɛka kyerɛ Awurade sɛ Awurade nsɔre wɔ w'abusua mu tumi bia ne wo di aseɛ tumi bia to wo tumi bia to wo tumi bia to wo ne wo Awurade gya ansoro kama bia wane mo
Awurade nsɔre na atamfo ma yɛnte sister sɛ Awurade sɔre ma wa asoɔkye ne yɛ ko asoɔkye ne yɛ ko nano na Yesu ɛne asuafoɔ no te po so ɛhɔ na Bible sɛ na Yesu ada wɔ kodoɔ ɛna asoɔkye hyɛaseɛ sɛ ɛna mframa hyɛaseɛ sɛ na Bible sɛ Peter ɔwɔ ɛpo so experience ɔyɛyɛ anyɛyɛ ɛna Bible sɛ ɔbɔ frɛ Yesu sɛ owura ɔtu yɛ ayira wo na Bible sɛ bere Yesu sɔre yɛ asɔkye ne yɛ tɛwɔkɔ ehum no ɛyɛ kɔ ɔhɔ ne yɛ kɔ kame bi mɛkyi kasa Awurade kasa Awurade kasa Lord arise Lord arise in my life in my marriage Lord arise in my business Lord arise come on be
ọkụma sẹrẹ sọrọ ọkụma tie nanu na Goliath asọrọ ẹtwa Israelfoɔ ɛnya nkɔpɔn mpɔa na sọ awɔyɛ dɔmbarima no wayɛ ko ɛhɔ na Awurade sɔre ɛna Goliath ɛna David kɔ Goliath ɛwɔ Goliath na meyɛ ɔkraman ɛna krawin ɔba me so tie ɛna Goliath ɛde ne nyame ɛsɔme David tie asɛm a David kae ɔse the battle is the Lord ɔko no ɛyɛ Awurade kɔ ɛna David se wodi ɛgyan ɛne pia na ɛba me so ba media mede asɛ Awurade di kasɛ mede Awurade di kasɛ Lord arise and fight for me Lord arise and fight yɛbɔ yɛ nsɛm abɔpa woda mu mepɛ sɛ wosɔre sɛ wote woasɔre wada sɔre mepɛ sɛ wobɔ wo nsɛm ɛbɔ mpa yɛ sɛ tumi bia ne wɔ tumi bia ne wo bia Awurade tɔ ne so tumi bia sɔre tia ɛsɔre tia wo ma ɛsɔre tia wo sika ɛsɔre tia wo wareɛ ɛsɔre tia wo adwuma Awurade Yesu ɛntɔ ne so ɛwɔ Yesu bia wɔde bɔ nsɔmɔ awasa
so nenamwana okosia wo bofo bi obofo ni krankrante ono se abrante okaya wo anawo ka wo edomi wo ositie afeza mapase erade dom so safari tie sister erade torama erade sorema ya papa tomi bia na wo ko ya woni amadu wa brabomwa ani nyame medi ako obi ono ma spiritual marriage obi ono ma promise and faith obi ono ma chronic disease asem ekodan lawyer bi na tie maame no eko papa no wanopa papa ni simintio oko papa no wo awia o simintio oko papa no wo anacho o simintio tie na bible say oha papa no ama papa no say me ya lawyer me feli nipa yes nanso ade amani yinti na kasama no tie bra lawyer no sorry ye no maame no ni situation no exercise ya papa when the Lord arise the situation change ya papa ya kachira de se te bia wo no Awurade ense saniama Awurade ense saniama Sawuye sujania Afia Awurade no ware Sawuye hiedi Afia Awurade no defo Kamo pe wale mopa Pe wale mopa the Lord that make good. Rapa
Bible say, and our Lord God is a consuming fire. Na yenye kopo yo jealousy. Baby o je bi ama unsaso. Ya tuja. Holy Ghost! Fire! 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 Holy Ghost! Any power behind my problem, consumed by fire, consumed by fire. So to me be a time to me be a time of money at a fire, Holy God, Abba says, my God, amen. Yadawasia and Sado, Yewaya to me Sado, Yadawasia and Sado, Yewaya and Sanda, Mosomfo Madiana Emily Jani, Kumawood TV so enemy way, Kumawood TV, Yena Yedieni. Kumawood TV, Amansane.
yena yedimu. Kumawood TV amansane yena yedimu. Wabon Samuel ya Brentino Nesra wabompayo ya dia tu atesewo wi asintino Nesra wabompayo ni awona munyina awade atefo mamu ya evangelist kwasinyako TV amehwe pa Kumawood TV kachiro obi no obi so kanche obi say ohwe no be ye nhira efiri bibi nsikwa awade Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV amansane yena yedimu. Odiaba mi yedino odiabo odiabo mi sikasam no so odiaba apamada kaya tamfuya yo efie bebrebe tikra odiabo yesunti odiabreme ahwefo eyemu ba mebelochi ni Kumawood TV ni kwsoare Kumawood TV na yedie ni Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV amansane yena yedimu. Nyami yebi mawadanase onye danase se nyami yebi mawadanase eya sedan ko a keep watching Kumawood TV Victor Oye ehona mensomehwe nyami shirawo. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV amansane yena yedimu. Asida yedimu nyami asida yedimu nyami eyo musomfo fan mensa junior ni be pese okoswa na wo hwe Kumawood TV eye ya yedimu yankoswa hwe nyami enshrawo. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV aba amansane yena yedimu. Kumawood TV aba amansane yena yedimu. Sini papa be na upe biasha amansane winna no baby ya. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV amansane yena yedimu. Uye mami what your family George Wahin cause wa hwe Kumawood TV now life ain't the same. That God bless you too much. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV amansane yena yedimu. So far so good. Na who say Kumawood TV TV a o hwa wa ankasa wani beje amo who say TV pa na o hwe no mujuma di nso so far so good. Yadamase pa Kumawood. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV amansane yena yedimu. Nyami wonina enye Yesu no dia mame nyami wonina yana do maroko setechama da bodiam emoja vidimu afusane metwa yejo ama no da Kumawood yakasedium se wanhwe Kumawood anwa ha ho upeti papa ye kanyame asem ye entertainment football adie biele koso wiase bia se wi Kumawood a miniti bi obo ina fo Kumawood yakasedium ya mi sha se we Kumawood. Kumawood TV amansane yena yedimu. Praise the Lord and shout for Radisha Kumawood etiefo nyina ne wona ohwe e fa be de sie Donkor
kwenda numre bi free no me sakosi no nine your program bi o maybe so ya to the mysteries of the gospel we are Kenya say we are bon pipe ye tosu bi nso no ye be share all night ase free dumyinu ekosi no me nsa and also omu wie sa awade ho edumade ni wie ya dumyinu pepepe na ya share all night na your friend fire all night na ye hwe obi enu kwan say obi enu no fi say edumade ni mi enu nyina mu na awade afa so a o de o chie ene nsentrani bibre ebri nipa na afi so nipa bibre so fa so esachara ti bomode ana fo fidi no to awade obeti ni match awade shira amen. Kumawood TV amansane yena yedimu yeda wasia ensado yeyiwaya ntumi sado yeda wasia ensado yeyiwaya ensada mosomfo maade nyina Emily Janie Kumawood TV so ena mewe Kumawood TV yena yedimu Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV amansane yena yedimu wabon samwani abrentino nesra wabompayo yade to atesewo wiasintino nesra wabompayo ne awona munyina awade atefo mamunya evangelist kwasinyako TV amehwe pa Kumawood TV catch obi no be so kan obi say o hwe no be ye nhira efiri o bibi nsi kwa Come
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yetinyam semna anopaimu yinyinamna yemompai resede wasi a charge na sede wo wuro mu a bedu so abere na enne ibesi ba bia wo no. Praise God. Dwumadi na na egusu de kanfo edusa heba nso ema ogusu a woso yasne pa edusa heba center Kumasi Takomakru going police station wa on edusa heba egusu a be kiro namba no ne o kira kwa yi opebi etu akoto a obejebi opebi so atwa igusu a yebon pa ya susu mfom adwuma yi na honam mfom nsono also onye duro edeka na etimi kwa sa na nyankopon aye yini dia na ba na mfa ne haba nso ense ho yade yenyire nyamsem tete bi so na yemon pa anopai nyamsem a mepese me no che matode. You have not finished yet. You have not finished yet. You have not finished yet. Hallelujah. Romans chapter 8 verse 31 says, what then shall we say? If God is for us, hallelujah, who can be against us? Hallelujah. Amen. So onyankopo wa yafa. One in the obedience. And dear beyond your becca. If God is for you, who can be against you? Now, but I am there to say, your brother, the young your story is not finished yet. You see again Joshua chapter 1 verse 1 to 3. Make us some titi bichiro na ya bompai so can come. Hallelujah. Amen. You can address him no. Joshua chapter 1 verse 1 to 3. Na itrase no wasi nyankopon yi Joshua na wo kire no dia onye 1 na awurade akwa Mose awu makabas na akire no awurade ka kire no ba Joshua. Hallelujah. Mose osonfo no say makoa Mose awu afa sori ka Jordan na woni omanu mu nyina nko asase a mede merema ho no Israel for no so 3 babiara munai betia no Jesus muna mede bemam sadia me ka kire Mose no 3 no sadia me ka kire Mose. Yes. Babiara munai betia. Hallelujah. Muna mede bemam. Abra awurade de ne sesi Moses so a okatire Moses se menne Abraham nya pambi amekatire Abraham se enam no so na mehyire wiase busuaku nyina
ko ba bi ko kyerɛ no asase a wode wani huni daate ɛbɛyɛ wasefoɔ dea na Bible say ɛno mu nanam a afɛdu berɛ bi a Israelfoɔ kɔ pie ɛwɔ Misraim asase so. It took them over 400 years, about 430 years. Na Israelfoɔ ɛda so team wɔyɛ nkoa na wɔn suru mu no ɛna Awurade te wɔ soro ɛna ɔfrɛ Moses na Moses ɛkɔ akɔgye Nyankopɔn mae. Hallelujah. Ɛberɛ a Awurade ɛnam ne ba sɛ tumi kɛseɛ no so ɛyi ɔman no firi Misraim ne Farao nsɛm no ɔmo nante asase no so a ɛyɛ akɔnweɛ ɛsrɛ so ɔmo kɔbɔ asase no so. It took them 40 years in the wilderness. Yes. Now Sabia, we call it the wilderness experience. Wilderness experience. And a by Minimba be a one wabrabom. And a Minimba be a one you. But I came to announce to somebody tonight that your story has not finished yet. Yeah. Moses edu omanim kai edu baby wa muabo fo asase so ahono Moses ko wuye akaka krabi na wodu bo asase no so na ewo se Moses eniama ba ku mienu bi ntina wo se Awurade frɛ ɔde no kɔ gyina people bi afɛ na Nebo papers ɛwɔ Moabfo asase ɛna ɔka kyɛ Moses sɛ Moses wohu asase na wɔbrɛ ho no otu wani ɛna da hɔ no wodi wani bɛhu no asase no na mmom wona de nsi hɔ ada no meka kyerɛ obi sɛ every misfortune is a blessing to somebody in disguise. Na ebra bia so no se bibi ensia bibi nyeye adia bia bibi be si no it creates opportunity for somebody. Adia bia ensia na ebie kwan e de ato so obi Moses said, "I didn't know that you do my baby, but that you baby and now so what did the mountain and Joshua, and none of my the mountain about." And the Pacific catcher said, "Your story has not finished yet. Your story has not finished yet." It took 60 years for Joshua to be trained under Moses. 60 years. Wasam no afi ba ko afi mienu emfie miensa emfie du ana akoy sa ase obomabu no ameka tell say wa brabo ne mpemai ensi kura enu babia. Your story has not finished yet. Now omani na do what Moses because Moses is recognized as the greatest prophet on the land of Israel. Among the people of Israel, Moses is recognized as the greatest prophet. And woman said, Moses said, "Don't be called to watch us." But do baby and your men a friend who people Moses go na omani na asase susa o ma brabo aprefisa de odi o mani kai do mo koro oni na wuyi sabato ana prayer bia na do wo to bi so e bia no bia sobo e bia na wo ho to so obi na abo wo by
ɔdu baabi no nipa no waka asɛm bi akyerɛw adeɛ nipa no ayɛ no mo hu sɛ anidasoɔ di baabi abi o ba mepɛ sɛ meka kyerɛw sɛ sɛ nipa gya wo a awurade gya wo mepɛ sɛ meka kyerɛw sɛ sɛ nipa yi wo ma awurade gye wo mae mepɛ sɛ meka kyerɛw sɛ sɛ nipa disappointe wo nyame disappointe your story has not finished yet. Power. The Bible say, "Ọmọ ni nyinaa abonyenye." Ana fei Awurade kasa kyerɛ Moses sɛ Joshua sɛ mo Joshua makoa Moses ewu. Makoa Moses ewu. Sabere na Joshua nim efisɛ Moses Awurade afrɛ no kɔ pepɔ no so. Onim de esie. Ɔne yɛ bibia. Ɛna ɔka kyɛn sɛ makoa Moses ewu. Afei sɔre. Anɔpɛ baabi a wɔde arise. There is a Jordan before you that you need to cross over to the other side. Jordan bi da w'anim. Sister, Jordan bi da w'anim. Deɛ maa wɔn man no so yɛn sɛ Jordan na da wɔn anim no ɛbɛyɛ dan ne yɛtumi atwa Jordan agya akɔgya ansana yɛtumi akɔfɔ saase no saa berɛ nso Jordan yiri. There was no way a wobɛtumi akɔ so Jordan. Na Awurade ka kyerɛ Joshua sɛ Joshua mesi sɔre. Anɔpɛ baabi a wɔbi a sɔre. There is a Jordan before you that you have to cross over. Nneɛma bi ayɛ Jordan ɛwɔ abrabɔ mu. Wabɛka Jordan akyi. Abrabɔ a wɔbɔ no wabɛka Jordan akyi. Eti ɛyɛ wo sɛ wabrabɔ no asi. Eti ɛyɛ wo sɛ wabrabɔ no apem. But another problem catch us. Your story has not finished yet. It hasn't. Eti ni ɔman ni nyinaa sɛ ɛni abɛka Jordan agya. Na bɔsɛ na Nyankopɔn hyɛ yɛ sɛ wɔde yɛbɛkɔ asase no so no yɛntumi nkɔ. Efisɛ Jordan na yiri bɛdɛ ne yɛtumi aka Jordan. Ɛna Awurade ka kyerɛ Joshua sɛ Joshua mepɛ sɛ meka kyerɛ wo ne dɛ sɛ sɛdeɛ medi makoa mu sɛkye no saa ne medi w'akyi sɛdeɛ mene Moses nanteya metumi a meyi na de kyerɛ Moses ma neonyam a meyi na de kyerɛ no ma hoɔde a meyi na de kyerɛ no saa wɔde na ɛbɛda de wabrabɔ so ɛna no pɛ meka kyerɛ wo sɛ Awurade awie onya bi bɛbɔ wo so Awurade tumi bɛsane aba wo so ɛno na bɛba saa deɛ yɛ wo sɛ ɛden no ɛbɛyɛ mmerɛ wo w'ani sɛ wobɛsɔre nko ade a Awurade ka kyerɛ Joshua sɛ Joshua sɔre sister sɔre wate sɔre ɔka sɔre ade ɔpɛ so ɔkyerɛ ne sɛ kentena wo ho ɔpɛ so ɔkyerɛ sɛ ɛntena baabi a wotia no. Don't be overtaken by any circumstance. Emmanuel maybe I don't want to also. Emmanuel who Emmanuel arise somebody and cross over. Your person or catch yourself and tell for to catch you. If you say or catch yourself, and surely dear, who do you know medical? No more so before what you know I can tell what. And a pay a mad yakusun is our brabos. And never be able to make conscious. And yet, to say, what brabo sorry has come to an end. Yes. If it's a bit to do the down, you will send out your bit to Yakos to do that. That's what I said. But the reason of the Most High Jesus. Joshua, sorry. And a person of sorry. A rabbit in Kundia. Monta Tababa.
mountain. I see your God. What he could be. Oh, mountains of the Lord. See your God. What he could be. Sorry. Arise from your wickedness. Yes. Arise from your slumber. Arise from your slumber. Baby, I want to sorry for you. Sorry for me. Yes. Sorry. What that sorry? I say, other for what that sorry? Sorry. When they are seeing this sorry that Christ must know. Let Christ shine upon your life. Unai asiane say sorry na Christ besre so odi nenyo nyam to me reba sorry na Christ besre so odi nenyo nyam to me. Sorry, not Christ. To me. Joshua said, Joshua, if you arise and move forward, but be able to never see me. But you have a son. Now, the also in the daily kind, I also yet now we are now. So we are doing now we are now there. But be able to Nadia Sibia. Yes. But you have a son. And none of power yes to do. So that's sorry. Yes. But be able to never see. I'm running for the boy Joshua. Ama Joshua to me a day no I am. Bonoma Menusia Mompae. And Pasema Casache. They carry say Joshua recognized how far the Lord had brought them. Okay, baby. I did do a mother with you. If you say, I did pipe to come, not Joshua, no, Amakakabasa. Jesus. Everybody says, yes. Send no tiasi. And no tiasia. Can you say? The original one, now what do you know? Yes, but you'll be together. The Joshua Kaiser, but be a what if I'm free, and the baby what did you mother duty? Also, I had the ampa. The Joshua said, Joshua focus on God. God became the center of his focus. Since I wanted to be able to work with tradition. Yes, so. A two baby who told them what you are. No, when you feel radish. So you when you feel radish, and couldn't be a map.
but Joshua there what the Awurade si n'ani so sɛ asɛm Awurade aka do yeye ɛwɔ bɛrɛ wɔ yi wɔ mu ne nti obetumi adi nkonima ma wɔn deɛ to so bi ɔno sɛ Joshua relied on the promises of God. Hey, what the whole to Onyankopɔn ɛbɔ sɛ so na me bɔ sɛ kababababo sataya. Joshua relied on the promises of God. What for me? I'm a team, so I see them on the sun, and I see Namiti. Matella di Bashamo, my baby want to sow. Now when the Basham Sambi, my baby want to sow. Matella di Bashamo, my baby want to sow. Now when the Basham Sambi, maybe me want to so I was ready my team was so my city manasa in a yes I said the baby namiti sabashano many one me mata sweatina I was ready my team was so Joshua did not turn away from the laws of God. Wanani wanfi Onyankopɔn bra hoda. If say wale ka tell Joshua and nani nkobunkum se hwana obetwe no di samra nsem we nyina so. No mani nkobunkum amani nkonifa. Jesus. Eno na de obekɔ nyina abɛya jojo na wakwan ebesuyi. Praise God. Sanyama way and Kenya Joshua. The Tosu Biwa Katon said, the man Joshua did kunim Awurade and Shama Katan said, Joshua mastered courage. Onyaku Kodro said, Jordan near now so sister. Oh, matter what? Sister, brother. So Jordan ayiri ewenim. The whole world situation na yehu na yadin. But Bible said that just shall live by faith and not by sight. Now Nigeria for there, and I tell you for the one I'm telling you about us. And yet the idea sometimes to live is just by faith and courage. Edru brebia aje se wonya kokodo ni didie na ade anante yes no bia so onya sanyama we anyama ehu hia no no tiri ya kokodo no de didie ka ho no enipa no odi nkunu praise God se Joshua de kokodo ni didie eso nyame asem a anapa me bo bia man yesa se odi didie ya kokodo no so nyame asem a ade ade no yes ni mabaya mara woni anano obofo ne ka tell Mary say Mary and sama me de ama wono enipa fam de aden yes na so onyankopon fam de onyankopon fam de aden onyankopon fam de amre onyankopon fam de anapa wo yes de Jordan bi a wo wonim yes de aya Jordan yes they are who Jordan. Yes. They are in Gracia Jordan. We are so devil. Yes. Arise and cross over. Cross over. Arise and cross over. Your story must change. Has not finished yet. Joshua Moses Ama Joshua na bekano. Sadam no munye Joshua papa. No munye Joshua. Bia do ye woni da so se se no woni hobio yes amwo de bo no wajai ye ni nipa bebre a nipa bi hyase so mo bo mo na so do ba bi no na so atwa afei ohun nipa no ko amwo bio ba me pese me ka kire o se ma Awurade Nyankopon ye woni da so
Bible says so better than we be free back ko wa wona onu awurade de o mani we free da tonight obuafo your helper is coming. Your helper is on the way. Messiah no pay obuafo bi na mko so ba the first thing obuafo na so on the what is support to us. God is giving you advice. Hey when no man not do for 10 years I was stressed. After two baby we be jaw mo ko obi ajeje okuko so akoje usubunani Joshua you win any that so na wo nim say wo ba bra bona bepem e wo do da eja ba ewade a wo yi buo for months ewade a yes wo ye yentam gyina fo ewade a wo ye ahoden ewade a wo ye yenkunim bie kwa na no pa wo ye sude so be a did you go so and you want to see somebody there is somebody Jesus you will be obetimi ajewo in the midst of the storm God will never forsake you at the point of desperation at the point of despair God will rescue you bread you say Ewurade will you pie na yenya wu Joshua babra Moses wu ya no Ewurade yi Joshua pie dia na pa wo ya sudi babia wo shebia ani babia wo dobia Ewurade for the suppose na Ewurade wo yi wo pie and this is your time for elevation yes is your time and yes Moses wu ya na ye na Moses wu ya no na Ewurade person of first no yi Joshua pie oyi bibi afiri ho say ya bi be ma ni wo me so ta wo sha ni ma ko ani to da ne si wo ni mo wo de na ya say so ta wo de tia ma bi o na bi be ma ni wo me so na wa ko ya ma esore makwa amani makwa esore makwa sana mani subako oyi bibi fi o na bi baba sawa mami e de tia sama e de tia mami oyi bibi mani wo ni so na wa ko ya mami your boy the fire sir none of where you should be God there be away and boy is the everywhere where have we done this before you for your progress this is the prayer topic every Jordan of obstruction Jordan of stagnation Jordan be a osia kwai Jordan be a tiwa babaja and none of where we are today let that Jordan give way for your progress come on you are
Every Jordan shall pass before you. Every Jordan shall pass before you. Your brother didn't pay Bible say. Now already I can tell Joshua say, "Oma so foreign for Pamadaka." No for 9 6 and I thought that was overflowing by the extraordinary divine force. Hey. By the extraordinary divine force, to be in your demas, lady in ready. Oh, Abrabamuda, another brother, yes, to be Cassia, and Sally or God, a dear beer, a true Abrabam, you're so Christ, sister, never be caution. Don't you say that? You are before Jordan. You are before Jordan. And Jordan must part into two to pave way for your progress, to pave way for your breakthrough, to pave way for your marriage, to pave way for your success. Your brother didn't pay yourself. Oh, Heavenly Father, let the extraordinary divine force descend upon every brother that is before me. To me, Christian, and celebrate on the between Yatima Brabasta, Yesima Brabasta, Yamami Tumukuman, we are Sudim, Tumino, Abradona,
From scene of Elijah, hey, use Elijah's garment to split it into two. Great anointing. Jesus. Elijah kuja Elijah kwan. Osi ewani. Me de ade ba ko pe na me pese. Meja ne musuo no na wo na bupe mi be bam so. Osi so hu se me kode a. Oh, couldn't be person. Or do don't I know a brown woman who should be good so or find what the good come. Or be do Jordan pay the power. It is trying to tell you something about life. A true baby abrabutimi sir. You the flood of life. Abrabo a ye a asitemwa ehuru nipa se o ma no huru wa obedi nkuguo my god ha nemu se o kai wade bo sense de de si wade kai sema o katere wakoa efi se wa ma me de me ho atoso ilai sentru ho ni nuanom ne nkofo adifo o mo se no o mo so ko na o kwa obesa aba odo na Jordan ayiri. No, so what is the God of Elijah? A Bible so fair pejam so no kosoro. What the bojo da mu not Jordan mo pai. And none of power yes to Jesus. Jordan be a person of Abuja. Jordan be a person of Abuja. Jordan be I you see a pai. Jesus. Sister, said Jordan mo pai. Brother, said Jordan mo pai. Jesus. On can call them a bad day. Big Jafako. Ubig Jafako. But the number of power yes to him. A radio will give him release. Georgia be a wicked. We yes to him. By the extraordinary divine force. Extraordinary divine force. It's not an ordinary power. Or say, and the Spirit of God will come upon you. That's a bounce. A radio will be put to Jordan. What the appointment can see Jordan. Another person who near what they are. A radio will be mouse. Jesus. So what dear sir? Ready to be able to say. Don't be a we are so good. I won't buy. That's the running. Don't be a we did it. We are to know about us. We are so good. Let
Jesus. Abakata. Famikra epukoko. Namaka. Esuta. Irade famikra epukoko. Is split into two. You can never experience your advancement until Jordan is split into two. Yes. You can never enjoy your elevation. My God. Say Jordan one time you know. Anke ya anti Joshua di. If you say Joshua, what say na Awurade say no? On na beta asase no. As what say no? Moses na na de omoko. It is sister brother. Say don't be the one mu one pay you know. Ha, umpeja. Uhuda. I am paya emu paye. Ebra Jordan mu paye ene ati lasanka. Because nani ni animo sere no. Anope minimum obi a o sere. I don't know the multitude of your mockeries. But I came to assure somebody tonight. But the power of the Most High shall come upon you tonight, and your children shall split into two. Somebody is watching me right now. Yes. Who should do? Yes. Who can do the beauty? Yes. But no problem. This is what I said. Now who saw one pie? Who tried to remove pie? Anybody who knows yet? Hey. Ebra di ko this one anybody mo so no na Elisha na we see Jordan what am for anybody mo so no Jordan na wo mo see no abraba na what am no awo tell that so and go say no mo say that so wo anybody mo so no na Awurade ya page was here your Jordan must split into two in the name of Jesus cause Awurade sister mo ni me na sampa we obi ti dey sampa we your miracle is on the way. Kasawale, Jordan Bia, me chete, you also me ta. Let me second in Kulu. Let me second in Shia. Mawaria, Mani Onyam, the breakthrough. Yes, Jordan Bia, just say yes, Kase break. Also mu pai. Your Jordan must break into two. It must split into two. Yes. To pave a way for your advancement and elevation. They spent a couple of days before Jordan. Jordan told did not be brave. But brave ready Kasayan, not ready to be sunny. Jordan mu pay mu ekwaja. Jordan be siwa brabo kwan. Akawa brabo chetire. Atwa brabo gina fa ko. Anopay. I got some few minutes near for course near Bompire. You pull and then pay yourself. Jordan be at the tree. You are two of the bucket. You are sitting and you pay you. Some pay our machine. I ran the money at the Sasa say. I'm on from Casabani and a prayer. Jordan be a team of the bucket. Jordan be a delay my life. Jordan can delay your destiny. Can delay your destiny. It's true. Hey. Yes. What is that coming over now for 3 years? Yes. In the wilderness.
Jordan watch you for some time. Because I hallelujah. Every Jordan must split into two. Because the Jordan of delay. Jordan of delay. Jordan of obstruction. Jordan of impediment. In the life of Jesus. Give way. Somebody's Jordan is being split into two. Jordan will pay you. I'm working. Obijo demu pai. Obijo demu pama na yare. Obijo demu pai. Ama na wadi eni nkuni mbiu. And then your opportunity be biamus. That one day eni pai ya oni ebu. Ojo demu pai. My God. Yes. Che. Na kampesa mna obom pai bi etam ko pese fa ko. Na ebom pai bi ma. Nyame adma next week. We shall break the arrows of the enemy. The arrows of the enemies. We want to break every arrow of the enemy targeted against your life. Yes. Psalm 76 verse 3. I say, and thou break the arrows of the enemy. My God. Hey. Yes. Yeah, mo bet me a friend. A time national. Bet me a friend. 0200 630 603 602 0200 603 602. Ye can who say aba ye ba be fa course na Jordan bia ayo shia kwan ya bompa mu apayama. God bless you. Amen. Kumawood TV amansane yena yediemu yada wasia ensado yeyiwaya ntumi sado yada wasia ensado yeyiwaya ensada mosomfo maade nyina Emily Janie Kumawood TV so ena mewei Kumawood TV yena yediemu Kumawood TV amansane yena yediemu Kumawood TV amansane yena yediemu wabon samwani abrentino nesrawa bompayo yade to atesewo wiasintino nesrawa bompayo ne awona munyina awade atefo mamunya evangelist kwasinyako TV amehwe pae Kumawood TV catch obi no be so kan che be say o hwe no be ye nhira efiri bibi sikwa Kumawood TV amansane yena yediemu Kumawood TV amansane yena yediemu Odiaba mi yedieno odiabo
abo misika sam no so odi aba Atucha me kwai fa mi cha epoko koi abaka esuta fa mi cha epoko koi abaka esuta number no egu screen so we can get screen so no afre ugru mu a ye betimi no bompa isisi a na 0200603602 obetimi afre isisi a utimi ugru mu a eno go bompa to the bia o be ketire koyi misewo ajami misewo epoko koi nisio nisu pobika epoko koi nisio ejeme miso pobika epoko every arrow targeted at you and your family. Adia bia, eya kudie bia wa pejantia wa bushia. We are so demo. Already done comes as Jesus. Every arrow of this master. We are so demo. Already done. Sema wadilosa. Namyo. Sema wadisa. Good morning. Good morning. Hello. Good morning. Morning, Udini baby, I'll get free. I come Mama Achimwa. It's free. Okay. I didn't know I was a bomb by Jordan Ben is you and this is our kitchen. But I see. Jordan Ben will catch our person and turn it inside. Mese Jordan Ben wa kachira opese bomb pa na mu bie na onya kwa fam edim kunim Semeka ore yi ba ko pepa opese urade biem sesi ama wo Abrabon mfampa ni ya mtumike akabu na keshi ndima Yamampae Awurade Nyankopɔn wona ukuta tumi awo so ne asase so analo ma doda mo pai na Israel for fremu koi My God. Awurade ma doda mo pai Jesus. Ema Elijah epie My God. we are so demo Jesus. so da bi
Yes. Achiwa brabo. Aka. Yes. Awurade mmea kwan ma. Jesus. Awurade me kwa me debo. Awurade mpede uso. In the name of Jesus. Abrabo bi amwa ye dey. Enima bi a akata wa brabo so. Yesu demo. Ye pede ufim. Adie bi a show so. Ye break it for life. In the name of Jesus. Awurade mfa wo gie ne nkonimdie mrawo. Ewo Yesu dinti. Amen. Amen. Your telephone number no ewo screen so. Tore ya fa o ma no afre na ye no adi nkomo ne abompai. O ma no afre na ye no adi nkomo ne abompai. Na ye gitum se Jordan bi abaka kire no. Awurade e de kwa betum. Ama wo kwesi kire. Ye ba Awurade mpa ye bio. Maka tell se hello. Hello. Odi ni ba bi akasa free. That's all me kasa fi teaching. Jordan ben wa ka kire. That person is settled at the moment. So let me see and let me help. Awurade sikasem bi aye Jordan. Ati wa fra bra basapa. Yesu demo. Anopa emum pa. Jesus. Niema bi a ma juma sas. Niema bi a ma sikasem. Jordan bi a wutire. Yesu demo. Break emum pa. Break. Awurade mfa fam. Enko nkunim diem. Ewo Yesu demo ka amen. Amen. Enti ye bra egusu ya obetimi abawuram. Say ana lines na jame but obetimi abawuru mu a na waka ne straight na ye no abompai Jordan bi a wugina kire achi wabra bogina faako a delay o miracle a delay o breakthrough ena no pe Awurade be memu apai ama wafam asi akire na Awurade ayi wapie ye bompai ye bio eba ye be fawo ye bompai ka te Awurade say we are breaking every arrow of destruction akodie bia wo pega bembe bia wotu ade esiw so wona ma na no pe Awurade mejansia Jesus na idantom yes ade bia be say Yesu demo Jesus na mani catch yes power Hello. Hello. Yeah. Good morning. Good morning, mommy. Make a trouble. Make a topic for the family Ophelia. Ophelia. Yankasa. Jordan Ben na chiwa bra bogina ho. Itanti mo go down here our week. Any music asem. Awade ni music asem. Sama na she. Awade ye pega wa fra ba woni. Jesus. Sikasia. Yes. Ebrebia ti wa fra ba bogina. Yesu demo. Break. Awade wa dim break you. Adie bia epon sema na firi ho sika bia epon sema na Jesus abraba wo ba wo hu so yes dia ya Jordan wo Jesus and none of pay we yes Awurade de wo life break we are so dem break give me bia yes Jesus come break in the life of Jesus Awurade wo hra ene Awurade ho oden yes ene Awurade ani monyam enyi mpie yes e we Yesu dem amen Amen. Eti ya for number no e wo screen so o ma no afre na no ya bompai why you know be bompai ya bompai bi o uwura mu a ye be fawo cause ye ni abre say we are breaking every arrow of destruction bema bi o Bible say Psalm 91 verse 5 o se na ye nsura na dubumbo ani bebe tuna mawia hello but odini be bia kasa free Udini babi au kasa free. Your friend Isaac. So many Isaac Jordan Ben na chiwa bra bojina ho. Akafa kon o kejiri. Ye ma pa. We adwuma pa so hunu so. Already ye peta wa ko ba wani Jesus. The spirit of Satan. Atina bra Jesus. The ayah said Jordan. Karibara. So brana no sadness. And none of power you break it through license. It just fire. It just fire. A radita fire. And come on fire. In the name of Jesus. A radimo shra. Impejao. Oh yes, demo. Amen. Amen. Right. Yegusua ofreya. Yebefa. Uremwa. Ebebompa mo. Nemo ye toa empire bonus. Bra yegusua yeboya. Uremwa ni ya pekew. Dia me chere say o se ye nsura na dwubumbo
ɛne bɛma etu nam awia nsaayadeɛ ɛsɛyadeɛ awia ketee ɛno na yɛbɔ awurade mpaeɛ sɛ sɛ obi apagya bɛma bi de ahwɛ wo so a hello nipa no bebree ɛwɔ line so nti ɔbaa na ɔbɔ mmɔden a na ɔwura mu nsaayadeɛ ɛsɛyadeɛ hello yeah odi ni baabi a ɔkasa firi mpacho yɛfrɛ me akuya ɛkasa firi ɛnkyi mɛka also kasa firi ɛnkyi mɛka yɛ nkasa jordan bɛn na akyi ogyina wo mpacho sikasɛm ntina yɛatɔ me nsɛm a na ahye awurade jesus ɛnyɛ na wosire nipa ɛnyɛ wo nsɛm sira ne manipa yɛ ɔdefoɔ jordan ate wɔfra bra bɛgyina wo de akata wɔfra sikasɛm so ɛna nɔpɛ wɔ yɛsode apamada ka si wɔ mpaeɛ anɔpɛ mu mpae jesus wɔ yɛsode mu yɛsode ma mu mpae yɛde awuradeɛ ne mu nyam pagya wo yɛde awurade tumi to w'abrabɔ so awurade ho hyira ɛna ne w'abrabɔ ni ne nhyira ɛmɛto ɛwɔ yesu din mu awurade ma wo nsɛm mmara sradeɛ awurade nhyira ɛmmra wo so na awurade anim tew ɛnyɛ wo dea tumi bi a bɛsɔre atia wo sikasɛm firi saa bere kɔ yesu awurade gya nka no ɛbɔ mpaeɛ sɛ awurade bɛyɛ w'adom wɔ yesu din nti amen hello wɔwuram kasa nti wɔse yɛ nsura no adwo bom bɔde a ɛne bɛma ɛti yɛwɔ bɛma bi hɔ ɛsɛe adeɛ sɛ deɛ ne kyerɛ wo a ɛbɛdi w'akyi saa baabi a bɛkɔ biara ne di w'akyi na ɛno na awurade ka kyerɛ yɛn sɛ yɛnsuro anadwo bom bɔ ne bɛma wɔtu ɛde nam nti yɛbɔ awurade mpaeɛ sɛ baabi a wɔ bi a bɛma bi a obi ama so di w'akyi deɛ ɔde ama so di wo ma ɛne wɔbusua akyi deɛ ɔkɔ ɔde di w'adwuma no akyi na bɛyɛ jordan yɛbɔ awurade mpaeɛ sɛ bɛma bi a obi apagya yɛasode mu awurade awɔde mmerɛki hello yeah ɔyɛma odin ne baabi a wokasa firi ɔse sankore okay takwa yɛnkɔ ɛdeɛ na ɛkɔ so a wopɛ sɛ yɛbɔ ho mpae jordan bi akye w'abrabɔ gyina hɔ wowɔ hɔ a na wotwa hwɛ awurade w'asɛm aka kyerɛ yɛ sɛ ɛnsaayadeɛ ɛsɛ yadeɛ ɛno bi na ɔbɔnefo no apagya wɔde ɛyɛ jordan ato ne hyeɛ ɛna no pɛ baabi a wɔfra wɔ awurade wɔwɔgye wura yesu din mu awurade tumi wura tumi biara apagya wɔne wo jordan ɔpɛ so ogu w'anim ase yesu din mu ɛgya nka no anɔpa yi a wɔpɛ so ogu w'anim ase ɛgya nka no wɔ yesu din mu yɛpae wɔdweɛ ɛne ayaresa ɛde to wo kra so yesu din mu ka amen maame yɛafa namba no na frɛ na yɛne wo mmɔ mpaeɛ wae hello yes sir wodi ne baabi a wokasa firi medin di mano mekasa firi manso kumase ya yima no yɛn kasa jordan bɛn na ɛkɔ so patron kampɛsɛ fobɔ mpaeɛ ma sɛ mesuadeɛ a mpɛsɛ mesuadeɛ na mehu okay fansa tu tiri so fansa mi enu gu tiri so ne mo mpae ma ho awurade wona nyansa ne nimdeɛ ɛwɔ wo nsɛm kristo woba wiase wansi school dam da nanso nyansa a woka yɛ ne nimdeɛ a woda ne di no akrakyefoɔ ne ninimfoɔ anya bi wona ade nyansa makwa yɛbɔ mpae wɔ yesu din mu anɔpɛ wakoa na dwene mu emie wɔ yesu din mu wakoa na dwene mu ɛntɛ wɔ yesu din mu ɔpin abusua mu awurade pagya no fa wo nsa to no so sɛ ebinom ayɛ diifoɔ nketewa no bi ɛsere sɛdeɛ na ɔsere elisa no a awurade berɛ a wɔ nsa ba no so yi berɛ a jordan ɛfiri hɔ yi ma n'anim ɛmpagya ɛwɔ yesu din mu awurade nhyira
Emmie wadum na emmie unti asie niwa ewo Yesu dinti. Amen. Good. Hello. Hello. Odini baby akasa free. That's all make us fresh nya say me din the Gloria. Oh, why ni muda hopa so far. Gloria. Yankasa. Jordan Bena ejejeun. That's all ma wo mu. Wawo. That's all. Waware. That's all say. Waware. That's all ma wo baako. Me say waware. So si awo na ejejeun. If I try. Ana me busa sa waware. If I try, ma worry. Ha. Sese no sese waware edi say awonwe. Awari ye peja wa fra ba wani. Jesus. Awo bi aye Jordan. No sakaya. Wawari nkwade. Ori to seke. Osi ya ngoni ensa sa asuma. We Yesu demo. Be fruitful. Ye fruit mu ato. Jesus. Adie bi atotema. Yes. Da ye Jordan si awo bas. Anapa yemie. Jesus. Yesu ni mamie. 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 Anapa gintafo. Ewo Yesu demo. Fa amen ejeso. Amen. So nyantafo a ope. Hallelujah. Awurade de ntafo be ma wo. Ati. Awurade de ntafo be ma wo. Hello. Hello. Mame peja one na yente odin ni baby a kasa free. Hello. Yeah, peja one baby a kasa free ni odin. It's such a bomb. Okana ku atafa. Tafa. Yeah. Okana ku. Okay, ade na ekoso. Aye Jordan. Ayi ni na wa hu na me gadam ku ami ti nyam ni. Ya de bia ba Jordan to abra boso. Awurade ye peja wa fra ku aba wanim. Ya de bia ye Jordan. We Yesu demo. Emumie. Ayare sanye wa fra dia. Ochianye wa fra dia. Anopeya in the name of Jesus. Jesus. Shire Awurade do ma wo ewe Yesu dinti. Amen. Amen. Timaku Awurade nka ho. Good. Obetimi afre. Hello. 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 Osi ensuro na djubumbo ne be metu na mawia. Oserati kamiwia. Tibu bebe no tamu. Bidi bisona djubumbo. Ebaba eteri ya no. Esayere. This ababa kila deno. Shall not be afraid of the not the arrow. Alaba kidela pupu. Nabidi ya madimi wo. Eti bari tiasire. Tani komeni ya. Iti baja foni ya. Ochoko. Ejele sebi
and then your man Yankopo all night is too much. Sister Nana struggle no Ujodana Umuapai. Yanwe Shire Kuma Udufo. And Shebi Atina Paido de Muama what TSC children. What do you know? Nyambe Merade. My moya is your sponsor, is your time national. I desire about center. Ona Jumedia to say was yasne. Na Bible see need Diana Bana in fact, na Habanson say ho ya dear. Na ya bompa ya gusu mwosra washo. Yetu sunshuma na moi. Edu baby a usisi. Ze ujina ocha abarante and crown sisi yani ye. Ujina ocha edu baby asa. Ko kofi fru. Why mre. Ni nyina edusa ba beboa ho. Gloria akura sisi. Munyina munuma dusha. Kuma would workers in munuma dusha. Oh, Taco Melcro, Gold Filling Station up on the dusha. Ope so to be cotonwa. Udruwa Benyabi. Ope so to be now no muswa. Kuku be on man dear super. Sisi Wimbre. Nina a dusha heba. A rade enam so. A year and your mabbre. Eti the person catcher say bomodia na Fred number 0500110115 0500110115 and a 0557009824 0557009824 and a 0557009825 0557009825 offer number imubia obenya adusa Dr. Adusa na wachiro baby a obenya aduro ne bi aduro bi problem bi a fa usisi ema ene mema ene koko afifiri wo ene ya waye mre osori a umpom eya ode we mpom mre ne ade na enye spiritual thing duane ayididie no ena emmema sai ni nyina ntunya ehama na nyankopon na nkasa de amayen ne abompa agusuna ebema honamfam so ahoden na ye bompa yese no honhom bia so unity efiri abusuamu a na awurade jana bona hwo na fe honamfam no wanu modisa na mampom de no watimi agina so abompa na watimi adi ubere so aba Psalm 128 verse 1 or say thou shall enjoy the fruit of your labor nti awurade mampom den a abema watimi adi ubere so aba bi yimpa ma wa wutie yen say nana di mpa boya wo boye don't there be a delay our life don't there be ayo hia kwan ewo onkan kono mpagemu don't there be ayo hia kwan ewo setrem de to shebre so awurade amakwa dem anope ya ho se awurade amakwa dem ne nipa bebre ebenya testimonies kwasia da bia ya chekwa 12:30 anajo 12:30 ya chekwa ne ahye watch night yase yebomu abono miensa ne yapon ukura da bia efiri no miensa ekoshi no nan anwumre no so odo hire baako tie nyamsem ne abompae nipa bebere frɛ omutimi frɛ throughout the whole week e make testimonies ade nyankopɔ namo kuma wudus ɛso ne program isu ye ɛhwɛ nipa ne enim sɛ awurade nso be hyirawo enkanka wona oni etsiri pɛ wo ma kro na sa ne ye esaye ewukuada program no adaje omu nyanyina no enim sɛ ne TV awurade obetu omo so ka ɛhyɛ omo bɔ sɛ yɛkɔ nkotoja no so e kawo ye bɔ mpa ma obia benya ne de maako ma ne benya warepa ombe wu ne bia wo ntafo mema no so ombotom be ma na obia enjoy life yimpa ma dwuma wura ene wona ka ho nyina sɛ awurade mo mu nyinkyere na omo mu mpomden obia tumi bia wo ye tumi sɛ malam tumi sɛ busum tumi sɛ yankabretiri tumi adifo atorofo okot ebesori atia mu bi mpagya ene omo nkanko yesu demo awurade ma thunder fire and crash won wo wutie so ye de awurade bambo to abrabo so ye de awurade bambo to crash ento honhom so obi obesori atia honhom
awurade mfa thunder fire enkrase no na awurade ma onyi nkyere ani mpomden awurade nhyiraw wonte nanim nkyerɛw awurade adɔye ne moburu anya odia ne nkonimdie emra won srebam ne dai Jordan emu apai bienu awurade befa so no wayi apie ewo Yesu Kristo dim awurade nhyira mu nyina Midima Kumewood TV amansane yena yedimu Yeda wasia ensado Yeyiwaya ntumi sado Yeda wasia ensado Yeyiwaya ensada Mosomfo mwadi nyina Emily Janie Kumewood TV so ena mewei Kumewood TV yena yedienu Kumewood TV amansane yena yedimu Kumewood TV amansane yena yedimu Wabonsa mwani abrentino Nesrawa bompayo Yadia tu atesewo wiashintino Nesrawa bompayo Niawuna munyina Awadi Atefo Mamunya evangelist kwa sinyako TV anuwe pae Kumewood TV kachira obi no obi so kanche obi say no hwe no be ye nhira efiri bibi nsi kwa awadi Kumewood TV amansane yena yedimu Kumewood TV amansane yena yedimu Odiaba mi yedieno odiabo odiabo mi sikasam no so odiaba Apamada kaya tamfuyayo efie bebrebe chikrai odiabo yesunti odiabreme ahwefo